Enumre no nsia kase ena ohwe toaso na ye ko galamsey ensensemu ahemfo ene omanfo ewo adeso na no no ewo achim kutuku na nanmtrenkunwa eje se de galamsey si sade no enti we so aso kun a opeso tu etia manfo a wonom ete enkura asase mu nodode ewo mu pa ewo achim ye ewo epoye mantam mu no sesei kwan boni amanfo afaso a wotu fom agudie e de ahokere pa e na aba beto wonom so eduase hene na professor Beni Abonkron e de atugya se saade a yekoso de enya de se obetumi ato aso ayenhwehan biom ne senti ode ato empenyinfo ani mu se achim kotoku hene won frɛ no won ne nkasa science wono ene wode wani esusu no se wo hyemanfo achi a wodi sa nipa bonefo sem ne ntesa won mu ankasa betim tesukoko akyere no Oman no ne di galamsey ase. Sebra di si tire no. Oko press se eko kire galamsey mu. Se galamsey eye grab and sell. Onu no di tio ama galamsey yes na e wasa ase ne so. En wafa tax force. En wam di moto. Eko galamsey yes no so. Da bia agegi sika e di koma no. Nana Kwame Akomea eja asehene ewo achim agenua. Bra wakasa fa so bo a wode abo achim kotoku man hene eho no. Nsensei en wode tudwa. So odeya omani anintino galamsey samwa odi gudu wo fi nya ade nyina bie ni wa eya nokre yewra oni ne wa daje sie bi ne ahumobro akonya kase biribia akonya kase wonti ni empese anim guase abeka ohin bia nti ana akonya kase ani tumi kase a ebata akonya no nyina twetwaje no wodi akonya kase twetwiri fom wanfa konya kase ni dia safata ma konya kase na ya yete konya kase ho som no si amu konya kase a yen ye de ye